Say ye, atadwufowa yatide no akom fitete ebeguhire amantumpan dono ni dawuta akasa amadoso frugu adi ahia efrise osuo bewe amanaka obo na afia tabri obo tabri komfo obatampa odanso adanso wa fufu de wone asase nante na adasa ye ne naso ntiaso tibidia esoda yepa ma edom dwane toa no ono na onsuro etuo aboba nsuro atuduru adi mfinhia aduanan se obo tabri komfo 40 years anniversary enam santi wo sekire kwamoa bedi akon okatachi a woni edom beko a okura chem kura kofuna wo sekire da sibre kwakubu aten otoso miensa edwaben fufuro mu manhene na dwaben sewa a otoso miensa dwaben fufuro mu manhema oman konfo na efia tabiri bosumfo yawo abebrese dwaben fufuro mu nananom atena nkonya ne abusua a ewo obo tabiri tete akom de nkabom ne anigye eto nsa afre nananom ne omanfo nyina se afia no ahia wo de okane se ansa na bosome dada bayira kra bosome fufuro ntumimba oninti obedi bayre afahye yam festival ne mfinhia aduanan se obo tabiri konfo enam santi odin hihye ahodo agu apono so obehya ase afi mu eye ebobosome de etoso enan na wawie no de etoso eduna eye 4 September ekosi 14 September awo safi eye edaya wada wo ebobosome no mu de etoso 9 4 September eye ejaso lighting of the festival fire ewo na obo tabiri asoye ho eye efiada no obebo edwadata wo omanhene park stodai na wabetoa so na memenda wo na obo tabiri asoye ho abodwakuma eye kwasiada no obesom wo sankofa tete asore na wabodwakuma na wianu mu atopono akeka won ano na nwumre no edwada ede etoso nwotwe ode behome ne binada eye ebobosome ede etoso enkono sumabrafo bedidi na yabodwakuma saada no a ede wukuada ode behome ne yawada no ebobosome ede etoso eduba akon yebesa enso eye nifiada no eye apasuye na wabetoa so ahome ne memeneda wo ede etwato kwasiada eye ebobosome no mu ede etoso eduba akon ye na ase asore wo sankofa tete asore wo obo tabiri asoye ho mpanyini se obrisian ne nanhia odum nenso oduma nkoma nyankopon no aboa na manefro na afia tabiri wo nkwaso moniyo nyankwada piao